I'm watching Badwam TV, Badwam Tumedi Eso, and never say Apostle Dr. Nita Kutego, and Mochana, and Kong Day, and Wahaya, the Bebro, the Adusoni, Cassie, and some of it, more Ebony Ghana Pentecostal and Charismatic Council, once Wakasadi Tia Galamsino, Sansemi, and in Sembi, Nanope, Yedebro, Adom TV, Badwam Cassie. Or share live on Facebook /Adom TV Extra, Go TV at 119, DSTV at 280, Oko YouTube search Adom TV 2, Nekwadom online.com, semi, and in Sembebre, Ewoho, Media Fear, Amankwa, Tamaklo, Majoy Trish, one tadi, Bako, and a Shemi Kama, the fair Facebook ni Instagram, called our dear Ewoho, Afia Nidium, Yenti said and 70 chemo and Kasa etie. Ghana Pentecostal and Charismatic Council and the Newama Casatia Galamsino. Na wamuchemu sese di obie kan nsuo ne ye nkwaye bretuomu aseni na nti wo say ye declare a state of emergency and manimi emunsem enie. Kwamboni nipa be no faso to efoma gudie esese wo man sase ene nsuo nipa bebre ne de ejegu aban chim se be a ankapotuprum oma Ghana enkwa nwuyeye mu ya abori ni be friend declaration of state of emergency na no ena adom kase ebopini GPCC churchfo panyin Emmanuel Kuletete ene no etwetwe ho nkomo a wodi tu dwase nipa bebre edwen se GPCC akana no atum ewo galamse nsensem ye ho nenso enye no kre se muhu se ya tworo bibia eno nkyere se ye nka ho hwe na mmomu no ya twinben empanyimfo kane enya fe ne ye ne sa in fact fi se membe mu no sa na mehu se ye empanyimfo eye no titru se si anso de meka se ye mampanyin a eye His Excellency John Dramani Mahama ono so eye GPCC asoreba Ogalamse nsem yehu adom kase ne the Apostolic Church Ghana president awoda no twetwe enkomo no di to just say se no kura ni se inshira nyamede ama Ghana abrofu ni bi ye won shira ni nyina ena ne ayefra ne natural disaster nso ba po ye ni bi enti ne esai ne ma ye ni bi ne ayedi ye ade ye ye woni nyina bi ne aka ye ngane se nipa na akoba nso te se aban bi ebeba suro efise nipa omu wom edoso ena akasifuo bi wom a akasifuo no timi gyae nkuma begyae na akasifuo nso ayete se nkofo suro omo enti ye kochi ane achi nkuma na akasifuo no ho ya nchi akasifuo a engyae na ade esese ye ti ase ne se Galamse say or minor. It's a basic thing. Say or minor. Adia say or mine so dear. Yare a kum yang. Say ye pe anwedro. Oni mono Vice President awoda tag GH ano Apostle Afum Nyakon editor just say kamia se Galamse ntokwayi ebenum edi ayamanyosem senti oso yi amanyosem eto nchen sanse amanyoko bia ebeto omanyi ye kan ban ase ne yenyinim no presidency ne nkrofo nso ye besre se omfa kokudro no munyi party sem enfim se me ya me lusu manya menya vote nti yenyi sam party sem ne mfrum ne yenhu se oman ne di kan bayansa na party bia eba. Oh, hine ya wo watch mo dan kwanta wo Brim Central poyamantemu nana dwamena akente otosumienu nana dinade strato Ministry of Trade and Industry and Rural Enterprises animo say ankabe ya wo mo enya processing factory watch mo dan enkwanta na entimi mo 24-hour economy no wonso ntimi emu abie ntichu akuafo ye wo ho no ombe no baye no omate insisanse wonya atofo nom ne ade nti be wie kire na sasei na nansem odi tudwa eni na afi ko efimfi mienu miensan ba ne de emu om de bre om no breed ne ye papa nti etimi so na hamon nso e de yi nkofo bebe frimia mia beto no mo di akọ
nam senti ama obia mrante wa ni memma ni mrante mabawa ni mesiro na omo de omo ho agi eni nyame asese aban foforo ye obaye o beba no or the policy be by say 24-hour economy. Let's just say 24 hours in a Jumanu bebaso. On Febimra Mikrumu Haman. Eho ena abahema phobia wono so ewo mpotemu ho de se eto abaye no se emo ye credit free man foforo so bi pimo man ga na mu no ebe ya wonte so se ne ebe ya emo ye dua wo man mu so manfo eni beje ho na abonso man de sika abo man yi emu kaka frɛ abroche wo mte so kakra mayen omo lodo ship bebe nan no de aba na mo ka mo ship be na no na be na se kwase fo so ma hwe ide ne yamba mesra ban emo na mo ka na yira wo mte so kakra mayen se shit mbienu a onfa ba kopemra Ghana na kwafo de ho Ghana manyina ye mo na se mo kaka mo abroche omo so de ntmefra ba hwe yamba timisa ban se abrewa omo nya bia o hwen na yentu ye se bebe na makwafo de yento Adom TV Badwam kase na oguso ehwe no na Adom TV kofar by akan hu biemu na de di kan kra dwumadie ya de hihye so na no memenda se dame oh na ye kra behwe Ghana for won hu hye ma no ye fedodo won so edi agro ni di ye hu champions no so ye hu champions no na wi akire no obia bo no homoden na so se akan sietie no ye de ya e wo se enya nkunim di fo nti ye wie ye no kuma ena enya edi nkunim e wa Adom TV dame dwumadie no nti wo kwei 10k ehye no ho dam ye edwumadi bia sese no wo ho na ye cha nkofo pedam but enyu papa na Adom TV kofa by yes there ye peda ye shem kena ye ma dam to no mfaso bo nti enya dem mfaso no mba manyen obaba amba Ghana man nyina de dam ye tuwi abrofo friend checkers when you ska kesi wo tienso ye botum ya hyase dam ye kenya ska kesi wo mu abrochu ateneze wa wonyi Adom TV ya starter ye njem obi baba abafado obaye bi but yante no obi anyim wote nti ye njem kra opania ono ene da Ghana Draft Association wonu ma oto dame nkabo mu kwa wo mai mu George Nikwe enso ni Adom ka se atwetwe nkomo a ono nso de abasobonsem e ma Adom TV ni Adom FM so mu akabom di dwumadi ete se aba na ogidi se ebeboa pa ama dwumadi mpu timi agye ne ho ntren ha na kopiem e wa monone ya e de enuonyam bebre oman Ghana kwan ema Adom TV na Adom FM moyade ye be hwe the way ye de yetuma be bom tuma ano na de da ye nim no so ana ye ade hu no so emba mu emaye ye sponsors na the way mo so ye mu ne wonderful enwachi na kuma ya wono nso efa nkunuma botri esi ne metri so enso ede etudwa se Adom FM ene Adom TV dwumadie na ne aso yie pa emedida so momide na mo wonida so se menya egu ama menu se meko finance ana nyame adom kakra look na me nam ho na bitia ko yi a finally matima ageno tim to anya kuru nje obi a wodi da me to bia ageno wo prungu go kra ageno na da me de one day unim de afiri ma ba se ne we kura kase ati kumaji utu tuenya numdwa agro ni die ti ebedu ho ai nti kuma ni nya mu nkuni mo de 10k ekwe na yanto so sebeye na apomodin mu ohare ebetumi akọ ewo Nkwanta South enti me kasa NDC amanyoko no e de ambulance akọ Nkwanta South Muslim community ye no wo otimantemu Oje ambulance and they have donate here. One of the ambulance betumi aboa Nkwanta South in the sense betumi basi ambulance they are transported they for further treatment. If you pick up money transport which is not good for a probity Nkwanta and Pempenso aya near do. And this abre ye tutu mu ehwe say humbe hia say ye benya ambulance say national one no it me break it down. National one not me enya emergency no ko na ambulance I want to send medical can it we buy a bit augmented the national ambulance service no na timi aboa say obi area atimi transport no for further treatment that I think say ehun hia pa na ye da nyankopon so asend get me edi ambulance ya ba boa Nkwanta man
Alhaji Isaka Ibrahim Kayaba ya ono ene zongo hene ewo Nkwanta South nso ejina ne nkofo anemu edese da PSA ma endi samanyoku no ewa ye de tese ya ono mabeya ma won ode tudwa se yɛda no ase yɛdi nyankopɔn da no ase sɛ wɔyɛ yɛ adom ama yɛ ambulance da a ɛbɛboa Muslim community a ɛyɛ Nkwanta authority yɛda no ase na ebi mbra biom yɛda no ase paa nyame hyira no ɔmo a afa ɔmo so ansa na yɛanya saa ambulance wei no yɛda obi biara ase yɛ ambulance a yɛwɔ wɔ ha ɛna wei abɛka ho no aboa me because ambulance na ɛwɔ ha no ɛtɔmmerɛ bi no ɛbɛfa yarefo bi akɔba na obi yare a na ayɛ dɛ nti anya wei no ɛbɛboa nkwantaman paa ɛne nkwanta mansi mu nyinaa ɛbɛboa obi biara nti yɛne asɔ sɛ saa ambulance wei yɛnsa aka adehye ya womo Tunsuom Botuku ewa Asantemampon wa Asantemantem senimanimi yai enwura bi a atena honom a eche akwasinsi 40 years mpenufo nhwe na omumeyi emfi ho bola idie ntimi nka efise me kura de ye wo me mbeto bola yi wa ha mbeto bola yi wa ha yemfa ne se abo su time mahama first ayino ani epia bola yi sa de kokugu ase ho abo su ne sisa bola yi kogu ase ho ena asa hipu sei no o hwe Tunsuom community na nkasa kura na obo de wuro se yemra omadwuma yempie obi tumi ka cho se enemrem ena yekọ omadwuma this time I'm saying nemrem yenkọ omadwuma nti hwe Tunsuom afi the whole mampon ofa mantamu bia na Tunsuom na efi wo nti afi wo Tunsuom ni se ensuo bia na ensuo to a voters ni nyina na convene fa Tunsuom nti se ensuo to no bi de nwura guma na se ba bi ya twotu na ensuo to a ni nyina pia san befa ha no nti edu ha na aka ha no nti ne wo ho no Oto anenkase se asemi wo munya akwanya mfa nkoto mpanifo ni mesan se abansesa ba ye wo mu enya nyanhyiemu bia previous government no plan de take who pictures e ma atwene ho letters ni ale ko assembly ti wo mu ye se e ba betu ba ye hwani mu atul date no obi ani ho a na yeso change of government by ye call meeting da ye timi akoto sub committee ni Paramount Chief here wono wasa menfi traditional area ye tetrete okuamwa sachim ya wotoso emienu nana se wone ne mpanifo atena se adwene ho ahunu se nei wono mumma ye sukufo bia na nije se wosua apomodin medicine no omehwe na watasa uni no echi enanu yes say wo chacha council yenya se nanom doctor for wasa menfia doctor for wasa menfi yenya se Can you imagine 3 districts? Was no thing na say pe was a form form your doctors in sia ahomti. Then they be we about Frank Galam say there crazy man kwala say school kura bebre na person mo kubio. And the miss say that is more ni. Person medicine. Amo mommy asonte. That is in the can ibo person yin bi se bia na hode ni ho. Chasha kasi abadabo. So we be our person medicine. I was me fiano. I hope can never fa. We say be come can na. Anu tire mi jamono no. Say yan komo idiot Sasa council. Am be mfa ntoma nim. Am so mo ayi na my recommendations no. Eno achiri na wasa menfi pani kwankyerefo hwenwumesua so ewo ho emefa fiavano enso de tudwa se enokre na nan ene foundation a wabie eyade a omobo ama nwumesua afa ne ntoma pefra ho pa kire se nneoma a wode abaye wanado ye beboa ama mofra no atumi asua de ye nwumesua nso akonanim ye challenge kese a wo ho ne se ye need teachers. Most of our schools no teacher for bebre na ko because omunyina babom na ye kasi 3 years aso 4 years aso e se omukwa na chese omunyina ekọ ba meti se foundation for ne kasa no omuka se omubema national service for no omuni omu ahihye e ma afi national service for no omuni omu ahihye ma ye benya teachers from NSS into ye train say ebe sa pepepe say
amemfiwura no odi enim na waye yi minim se omo amaka nso omo asomu dada ye wo hoyi ebinom aka se ebi wo ho a omo ama omo mattresses omo nso aye bi enti meka se obi ansom na nkola ne nko omo enim. Maminya no so na Adom TV Badwam kase na ha na bema kwan na no pay ye de asie omre no wada agenti ye da se wada wo maka ye ho ai na da wo nkrata no wa ha na afia agudie mu nsam nso ye de aka ho ya ye krado se ye ba be somo medi afia amankwa tamaklo mene ora JP Jordan Bismarck akosinsia boaten eni gina ha no pay erikese de wodi so aye krado kwase mu akwa be afia manyo so na bibia boko ya meti ase na da romanti emse na memre de twem na ewuma na doso ama na broso ama nipa je no ho ba bia enye ti entimi anko dame dwumedi na se other equally important assignment and so eji yebre every say knya kohwe se betimi apɛ yenua DJ Awana ehwa na de be faja kasa na wo mre ye ye de body no call ye no kwasi ye de call ye no na obetimi aba be so because wo no nye omo aye hwehwe wo mo no nti no wo de na wo tai ye boda me dam ya ma ne bono nsia nsa no wo mo pon etu pa che se DJ Awana da ho ma ne bono nsia na na equally important assignment oboa me ka cho say ye no mudwa na wo atale no mu hia ya no wo mo to obehwe womu kwana apai womu kwana apai na wote wo de Kofi Ampedu betu ho se wati Kofi Ampedu nti wo ya de na nyenyenyenyenyenyenye de kura me ka sa me de ne ma no kura wa hu so gogo yese kuma afa de no na kona ne kuma wo de me ma kuma mpo me ma wo mu ana wo akire ni bi wo mu nya kura ya de o nya oti pan ni obi a be dwam akasa be twetwe ya so se wo na be bia no equally important dey anka ye equally important nga we wa dwam nke na se wo ye no first na ja yi after be 10 ho nyina ka betimi akotema ho na nke yakokora ye de hie kama adwa wanu mu a wo boa menne no mi hu ni sei ye nyina ye gira ho tabo ofiri ho na still ye no kora ye koso dam ne ye da so ginam ba no ama onivem na nya ne size ani agro ne ekodi ye no ultimate media dan mu ache Kofi Ampedu a watu bi be 30 years ni na watimi asha de sa adwa masum sa minim sa mo be frɛ no mo be kasa na afia no kura na mo mpe wo be ba be kasa de enie bia no bi jama o aha enti no ye wie so no na se ye go back to University of Ghana Business School ekotoa adesua so enti ye frɛ ya but now unfortunate ofrɛ ho ba bia na yakoloke no ojuma bia na enye akɔji so ho ye de oboa yede yamiase equally important in me say we don't mean ambre e ko dam dwumadi na say na bebusa no na so wo mre o say nka akọ ene wa nko nti me ye o te say yi professional yi bia oboa emre no wo pa me so ofiri okura ja ye na say ofiri ho ja me nti no wo kwa here equally important na Friday na untina ho no na ni say equally important assignment we mu nyina ho na bedwa mu isa no fa ya mami what to Japan yeah, my man say. If you have to do no praise. Sounds so can. Mu dwam za na. What multimedia dan kitwa we mu ati Kofi Ampedu a. Wo me nya so kra. E na ye champion na babie. It's an excuse ne. Oh, ni excuse. And me see oni excuse. Eye ofiri hoja ye nyina. Ofiri hoja ye nyina equally important. Nka at least ka ba ko ho na de wakoto because wo de na ayi camera bia na aso. Ne e pese ye hwe keke.